Ndi osande ye man brofudin Edward ene ye ma sande himba anso edin onu so de Elizabeth ene ye ma ya santo anso brofudin onu so de Victoria 1888 hadidi na ngasa de fiase 1888 na emum an kono trotin nti obedi wa hene na ngasa de na je se ebi adunsia ne dunsum mo no obedi wa hene osande hene Prempeh se o pagane man ama sebe ade aye frɛ no ship kura no o bye nsuo te se ofimu ene premu ofin akɔbɔ premu nanka sebe o de boat atoso me mitim kromo no abato ahyam so asan abɛsesa me ne makɔ ni nyina echi wusi wa sojafo a odo mbaaye ene eka obo yi nyina no me na me nsantua na sika ne ye 50,000 ounces of gold. Mejo so bro ande mo wakamso mejo so da santo mani na etru nkwa ai ofa na wotwi ni na mu no sadaje fe na daje de onya bi ntenase ezanze oba asafo ufra asafo ena ade chen na ba symposium in symposium ena eye bon so sa kwa sorry ena genze ana Prempeh da ne de be ko dwane bia nyina na me wom nyina na wom dinese ne de mu akwa na ya na ensam na ye ka no bie ni hono mo busase na ne maame ne papa ene ho yo no adama ye kan na na Prempeh ana asanto mai da ye boni dia empemu na wo ye hoya yo ye nyina ye te edin Prempeh no edin Prempeh no ye asante din ye nyina ye betimi anya din baako nanso baako de ye bossa din no anagese ono na obia ni koto nanim ndi Prempeh no de obo o asante memu a na o ka osante hene of wadama me watansi yo mejo so ebru ande mo watansi mejo so da santo mani na etru nkwa ai ofa na wotwi ni na mu no sadaje fe na daje de onya bi ntenase ezanze oba asafo ufra asafo ena ade chen na ba symposium everyone in a symposium ena eye dwabo no sai dwabo no so sa kwa sorry ena genze ana Prempeh da ne de be ko dwane bia nyina na me wom nyina na wom dinese ne de mu akwa na ya na ensam na ye ka no bie ni hono mo busase na ne maame ne papa ene ho yo no adama ye kan na na Prempeh ana asanto mai da ye boni dia empemu na wo ye hoya yo ye nyina ye te edin Prempeh no edin Prempeh no eye asante din ye nyina ye betimi anya din baako nanso baako de ye bossa din no anagese ono na obia ni koto nanim ndi Prempeh no de obo o asante memu a na o ka osante hene Ajimai Prempeh a odikan ene asante hene Ajimai Prempeh otoso mienu na de odikan no na efre no kokudua asemu ono no obeye Prempeh odikan ena de otoso mienu no so na kwame chiritwie ono nso beye Prempeh otoso mienu na de yedi na fashe de one osante hene Prempeh asemu kokudua asemu na why na wo yo ni maame efrani ye cha asante hima no wo samre no efrani ye cha one ne maame ena ne papa nso efrano jambibi jambibi no enso no ye Sunday na him from Kumano be our manshia.
In case I am a no to say. You say, no, when you are no money. oh, Nianama will do me answer. And he or no better so do me, you know. If the dinner would dinner chino, one a yadisa, or no by Santa Hema, quite do yado. One by Santa Hema, and you know, Nianam, and I need about concern or modern can't hokoy. Non so ajiman bedu. Never ajiman bedu. Na him funny one na Prempeh. Yo say o my Kumase santi adehye ne de ni ti ni Kumase. Enti no samra no so na hyeda ntutu kwan nka se bia ye ko wo we wa ko wo. Nyina mpempi no ba bia o ma mete no a nko akiri. Nti o ma me yesande ma na ye ko wo he ne. That's it. Okay. Now, what about some chess and now Prempeh obedi adi nusa. A day be dear, dear self, something. A war, a bra, nothing was in a baboon obedient. He need ye. Yen shed that shed the when you and the usa. Ahinye whom money on them wasam. And dear Canning in our bomoa, where baby sews one. Sam Reno, ne you own a okro. And do with me a cocra, with me a bantier, with me a coda. And the Sam Reno, a bacassa no a coda. If you say na, I Indian no a pimpen so banuano, no a benfie dunai, a kudunum. To be dear in an angasade. I just say, it be a dunsia, ne dun some more no video. Then as a Prempeh, one as in fear me and son as in fear nine. Now, one new wine, Ninny happen and no one anymore. A prap when you want and a Prempeh. On any mammy, friend actually buona. And you know a fat. No, in a prayer. Nempempiana kase niwaman saya ofase eniade ene de kana wa kire se adidie no de beto no no ono odie obetimi aye akoda obetimi aye wofa obetimi aye ofase obetimi aye nana enti ono ne wofa ene kopreye ema menua nti ne ma menua no so asante de e ga se o ma menua njire se chinchina o ma me no a wo no ne ba pa ne mo ma menua no ono so ni nua e ba e yo nua na just say ofa ene ofa se nana ebi mo so ka no baby say eye abrofo no sabe na abrofo no ho abrofo no ene ebo ama na Prempeh ebedi ade se wo sante yo asante sam no de na abrofo nim na ansan ya na abrofo sam ba asante sam na samre no anana osande ne Prempeh ebedi ade no na abrofo sam nim na mum na abrofo no edi yesunkunim 1874 ndi omo yes aganti wo ndi omo ye ne se enhihye no bi ne se ni asante be bia omba pese omo nso wo hobi baba betrase no mahwe bi enti yede osandehene esi ade so no omo nso baabi abrofo no ebise omo ehihye wo ehihye emu se omo de broni baba betena kumase omo adi yeso de a ene omo de ebe bia omo pese omo ani be ehunu mu enti omo de broni betena kumase ya be regional minister kenda ke baka se regional minister enti no enya wo mo na de ne si so na emom na wo mo na say yes agranti ko na chi no omo so benya komisa wa ha no ma sante ye bibia esa edi akire ebi na ebre odi ade dubre ben sana eya brofo ede wo mo ntokwa yi ba ya enam so me de ni position yo 1888 adidie na ngasa de fiase 1888 na emom ankono trotin eninti emra eba se
o di ade na de na je se 1894 hono mo no na je se no ma tutudin na emom 1888 no de na je se yi no no yi no na kofa ntokwa bae no se panim bi nso ofie ho a himfo no fa kodi na chi na fa nso kodi one ne maame na den na sessions akwantu bahare yo no de abrofo na beto hye so na se ansa kra no beto hye so na ensem pi asisi wo santemam ka se na didie no ekofa oyonde eba santemam no asantemam no mu che ema ebinum kra ye se wo mu enka santemam no bi mo moko endi one ne maame ka eti bomu ema wo no mu epempam sede na asantema titi akoduro no mpempam ni nyina wo ya bia wo te atwe bia na se wo sisa tuo so ne asanteba ko bia no o sande ne prempeh a odi kan ne na maame ya o ya sande ma ya chan ene enyimfoa o muta wo machi no ene wo kon esan ede wo beka santema endi o mne kokofu ekon ede kokofu beka santema ho biem o mne nsuta ekon omone nkransa ekon omone mampon ekon sa nkrofo ya ahini ya bubom din nyina nsuta mampon kokofu wonu mutie twa ahye omo mabiem nti omo nyina no omo sande omo nti omo boaboa sa wonu nyina no sande omo beka asante ho aye abrofo no nibresam efise omo adwene yom se omo agu santemano yagunu ndia na o sandehine Prempeh waba na one o maame ka mutira bomu apempam de a ene ese nibremo so efise oye ya kopim se aman no asabe na akodi abrofo no kra no oye se omo nsamra ama omo a no mo tu kwan ko omo ofisa ntemam ko te se adanse ene dwaben ene omo aka nyina no mo sa omo chi ebae ema kwawu de na je sabrofo de omo nsa tu kwawu so dendenden a enso na osandehine ene abrese kwawu de o gina de na osandene ka se bibi ya ne de a ya na nkrofo ente ase kire nyina ne se miniano me banu me wo fa ase no wo ya media enti baby a wo ko bia me mpene ma onko se wo be ka me ho enu nti na enne nyina no otimi ka se ebi a ebunu baby media no ka se media nkire se ne dia se wo ye nakoa me o maami aso free dudu mu ntime mfiri o maami timi ka se ye nyini ba nyina ye maami nuanom ene ye soanom o mdun ka se wo ya media oka esese wani mom na agi sa media na o ka na kire se wonni no ekwa na montem enu bi na ne social media ubati se sande hene se baby ya media o mo se yantiase enti osande hene etro letter akoma broni no se oji kwawu no o se kwawu ya media nti foma de amame enjira se makoa no debi minnia no o kame ho ha so folk ene kotoko nyina ya media enzo kotoko na o she dati ne se eye ne man ade ne momodo a o ma ne mienu nyina nti no o se media endi o kase media na che se me ade a medo no obi a medo no anase o man a medo no o man a kame ho o man a o firi me nchen a me faira sa na media no a o sande ne kan ase ne
Okay, that's it. Into a mutual letter and the call, you know. It was something in the Prempeh letter and the call. Now, Bravo Jericho, Edema, one, that's there be what's my busa, no, yeah, quite home fast, so PS Shilson. And none I wanted to home, echo far, baby, echo fire. Na, was on the any Prempeh, say, or Pajanamine. I'm a sabe, I dear a friend, ship. Kurano o bye nsuo te se ofimu ene premu ofin akọbọ premu nanka sabe wo the boat atoso na ye de atwe enema e de aba oye enema oyihye enema hodo se okofa investors crowd wo maba ndi abofo no hu se ohini ye janu a obepaja asantema no ama sabe oni abrofo kura no edinsa woso entino ekwan bia esase ye be faso a ya ye be gu ne ma no ye be faso enti 1874 ntokwa no ya omudi asante so no ko ba sa omhihye mra bi ema asante de ne nsa hye ase se obetua sikapu botene bi ama omo me metim kromo no abato ahyamso asan abesesa me ne mako ni nyina echi wusi wasojafo a odo mbaaye ene eka obo yi nyina no me na mensantua eka no nzo kura no chese enuru sa ode abọ ho be se baburu sa wo ho yanzo asumdwe nti no asante gitumu se obetua na sika ne ye 50,000 ounces of gold enti sa 50,000 ounces of gold no a omo peneso ombetua no oduntua bi na de aka no ewo enti obaya oyi otutu ne niama kama no osuma nipa kura se etwa wonumo ship ticket high hotel wa brochire de nipa dumiansa efi ayi santememu so omonko no omone Queen Elizabeth nkodi nkomo enkodi nkita ho na aman no a Britain for afa no omomfo made ma wo mo na afi nso yensa mpe onum a baba be investors enti onum a ye na amedurumpo ena ombesi se emra ombedu ye no anana onum ede o sande ne Prempeh ne dom ko sessions na bi no omo ba no omo de sade ohine obi ba otonkra no abonudwa nti obo broni amado no edwa oba no nso adwembone a na woni tirimu nti no ode sojafo mpim aduono ya kyerese emu besa pem ya abrofo ankasa omo watuo na asante so ne ma na tete apansam ono ankasa wakoa de boa ne ma na no nti na jese tuo ene sika jese ohia adokro o ma no ena afeni ya jene foforo nti wakase osane broni susu de akosiani akoa emwa nti wo ene se ene na mabodwa me bomudwa mo ba ya mo de asam foforo na ba ye se mo ba no ko a mo de munya bibia na me mo osandene mo mfa me nko na menya me ma no ntomo onu mo nso e de omoko no onu manfo no nko anko omo fa asante hema aka ho ne ma me omo fa ne papa jambibi e ka ho omo fa ayi ayimfo na omo bua makumase ma na gina no ati se ayi mamponyene apia so che omo de no ko office hene onso no de apia sa omo de no ko omo de bantama hene ko amankwati omo de asafo hene ekoi asafo boache omo de achampen hene ekoi subiri omo de oyoko hene ekoi omo de ajima badua no ye sande hene ni nua omo de no koi domnase omo de no koi akomfre omo de no koi
omo chichi we no omo yerenum enso ka omo ho ena sabe omo enye nkwanum bi so keka ho ase enya mo hen kwanko enya no mbe ena omo so a omo nipa omo de omo ko ena omo aduonum enum 55 enum ha ena omo de omo firi kumase ede omo koye na omo de omo ko no nso enya de asabe omo ya omo basabasa wonumo osande hine kokura na je so oda bakam ase se dwana wo bomma wo no wada ne kasiye mu data oda eni yesono ana yede no ko mpoano elimina ana elimina no kura ofro shape no kini yesi no so enti nwanwa se ubohu na ayi bia mfonini bia bedin power obekon yasanto akon no bie no odroye se friend say na sebe sande osande hene ne sande hema akoto fom abunkutubi so omo pacho eno no ensi kire se photos a ade ehia pa se utwitwa photo no ne de wantwa no photo ene de okotena odam na odroye de aka nyina de utwitwa no photo omo kono sabe omo ba welcome we mudina nsu no twen enti no eno nko a kire wo se saa asem no omo de be hye mu keke na wofana efen say na yesua ba bi say yede na Prempeh ko elimina omo amfana nko se shoes na mo de ne fa ba bi ma asante asadom no to awo mo ansa no mo de ne ko eno kure asante amfa esa ene to awo mo omo de nkita hodie emra omo fa edom yi di omo ko na omo de omo ko elimina castle ho no omo de omo ko tenaye enjina asante fo no de yetie ba bie yeto nkyene dada ekọ nante kopo ano koto nkyene enjina je se ye ko ho no akosra ye hina no netia dino mo tadi ho ahide fi pa eno bo abrofu no hu se ya hwe ya da ko ye beda benyane na omo de kon atoa ye abefa omo a ye ne yesese ya che omo enti ne mo enfo omo nko ba no omo de omo ko Sierra Leone ben Liberia ho de wa ni nyira chi na santefo nante eko ye se yemfa omo hene ema wo omo endi omo twaso yesa ndi omo serelo hono ena abrofu nangasa ya mwanwa se eba na se na sankrofu yi ya no masenshi dai ana yentimi mbo oman no yi ede pa ne kuta wo mo tombo hu se sikadwa ena kan yabom disade ya ne yenko gisikadwa no emfi wo mo endi mra wonumo ehye se o ebeji sikadwa no na edom ni nyina wo serelo endi entokwa no efi ase wa ha no ena o mo se ene entokwa na fi ase wa de yamfa na nkwa ene wonum yasanto an mo fi entokwa na se wan ya o mo de atoy serelo ha ene ma o mo de o mo ko se shields na se woni do mo twa mo twapo endi sa ena ebae endi o mo ho na se entokwa no efi ase wa ina so na Prempeh ko ye eche na nsa na omo se ba omo che omo nzo mba besa asante pempna de ne asante tumi no eye sikadwa na de akọ eno no mo krabu abrofo eni Nigeria fo eni efren se Yoruba fo Yoruba ni ayi Hausa eni ayi Ghana no Ghana no fa ya na nkom friend go kosu no eno omu nyina boa omu nyina no ekota abrofo na chi ena omu ede yenso yede ne yasanto odikai ena odi asante dom na enim ena omu ne omu konye ya na omu peske gwa no endo so omu nsanka ndi omu nsanka na eno so chi na ma na yasanto ane omu maka no so ko bi na yasanto atokwa no nso eka abosume kakra bi nanka yafe tokwa no omu kono saa ekono mo chase free he
ese kumase na ntokwa no efire omukon no afe omukon na afe kakakra safe ndi saa ntokwa no omukon ye no a ya santoa ne dom edi nkuguo no ena omukyire ya santoa ekyire nana ya santoa no ye gyeso hene no ahema no omukyire no ena ehu asojafo a na keka ne ho nyinaa omukoma santemanso omukyekyire wo mo ne bi wo ha omudi wo asem ebua omukumfo ekum wo mo na soja pani ba ko a na okan ya santoa ho asante sojani pani odumase number 2 uadumase hene nti ono de omo ekum no edi nasem bua no kumfo ne ebi so ka ho ena omo sa kyere enipa no bi nso eka ya santo awo no omo de omo koka Seychelles ho ti omo kye omo ko ya no bi ni kokofu hene bi ni dua nkwanta hene ebi ni kontase hene ebi ni agona ebi ni soja pani bi no nso asante soja fo mpani fo no baako efre no kofufu fie ono no frigwe so ena kropon hene baby a o say tutu secondary school we kropon hene okobi ena bonwura hene enso ne efre no mpomponsuo onso so omo kyide no bi ena ohene bi nso e wodomase ho a enso omo kyide no mchi ne bi enso omo ana omo ka ya santo aho no omo nso eboro du ni akyire ye mekeka ekura ba edu miansa enti ne bi nso ka ho na emom saa mre no wo no a ya be hyeda ye be ka wudin no ya na kyese ebia na wo ye pani ana se wo ye ohere enti na ye bobo wo mudin na no nso nkyere se na ebi nka ne bi ka wo mo enna se endi ofa we do adamo ye de nana Prempeh ko ne di breben ansa na ye nana ya santo mo so ye de o mo so ko mfie 9 mfie 9 nti o mo di mfie omudi afe ewo elemina na omudi mfie miansa ewo Sierra Leone nsa na omudi omoko ti mfie miansa no mu wo Sierra Leone no na ntokwa no bae na so fa sa bre ya ye na Prempeh ni ho ne ma me no so yo sante hema ni ho nana ya sante so na ne mpenyu fo ko ye no afi mu ena nso ye do mo ko sisius omoko ye na hwan mo na ne hwe kire e de ma sante omuno ko ya ne de na abrofo na faman no ndi abrofo no ana kire de obaye ohene eno na kofa se obi nya de hye kura na ye de nasi ye de akonwa ama no ekoba asa no ndi adwusu sei ohena omde ma no ne frɛ no yawua onya de hye to ho ofi so wo ya ye be tuwo bia no ana wo ye oni abrofo no pepere so ayi tuwo de wakonwa no yitimi de ma obia keke this one pass open kwa de be ma be bi nyesa open say you ho na de obeka Britain fo no ana say English fo no ebe de obe pen de omo no be kaso na betimi ni na ye na omo de ma ana say no na sabre ni mu ni na ma eye nkro ni mu bi ko kyehye nkro ni mu bi asem durumre bi otimika se bi ayi asumnya o ye man no kra o kan be kwa ho so no won tiase no je won tiase da bi what tiase kra o se no so nya ma na nya akonu da bi na Prempeh ekodi emfie aduonu enan ansa na wo se ba omo no omo koye na emu dudu osen ne firi ewuye na emu dudu osen so ne bae na so mba do munya sukura bo omo koye na de chese ohwemu a ebaburu aduonu be ko ba aduasa omo ewuye e wa ayi Seychelles ho no omo bedu omo keka ko aduasa nti omo nsusu ware ho ewo ho ema omunya nananom enti omo ba no eduru omu di mfie be aduonu nwotwe e wa kwantuo mu no na omo ba no na omo dudu ono kwani mu ebe ye ko ba aduonum
You say omo manananom ne omo no omo ewu no firi mu kura no a omo de nipa be say aduonum na ba e say ya che omo so omo ngon kwa so omo ko ma sa kwachechire busunya sa aka ana omo gwanzo omo sa de brofudin ba e so brofudin no omo de ba no de se wakɔhye broni ase enti o sandine ko e no okodane kristoni enti wonum a asɔre ne wo ana obi ekobie enti wo nso wo mom koso e wo no wo mo kodane kristofo e ma ye bobo wo mosu enti o sandine ye ma no brofudin Edward ene ma sandihimba nso edin onu nso so de Elizabeth ene ma ya santo anso brofudin onu so de Victoria enti eno no mo de bobo wo mosu so enti obi a fa brofudin brofudin obi a fa bi enti brofudin ni free buy on free buy omo ba nso no omo de brofudin bro Christosem nso buy ti Anglican ene omo nyina ekopie enti na enu say Anglican eda asante akonya no ho na Prempeh odi kan de buy no de buy na abeka ho ize na yedi so de a ne wura ya na nso beye bi enti na abrochire no o ma konya no e bata Anglican ana ka Anglican sore no enti wonso wo yo hene na se ya fa wo de a ene na wo so o ya Anglican ina da se no esum Anglican sore no aba be ka konya no se de sa na ye ena ye hwe eye brotherhood church no so a wo hwe mo wo no so de atwe agu ani mo so na Prempeh eye edan eno so na Prempeh na dey free mason no so by be ka konya sa pepe se de abrofo no ye no so no ye bie ene ne ma enam na Prempeh so ma ne be ka asante akonya no asante ahini hu no na doso oh yo so ba no de ogosua ho no de bi bai eno no so ofiri akonso de bi koye emfa no se okono ade a ye frɛ no se anuane ayedie odi bi koy enti bibi se banchi no mne ade kodu aso bedua enti ono nso de no ma bi koy eno achi no se de ne esi obi yare a ye hwe ne yade no hama enti one ne maame ne papa ne nuanom ne o mo eka ho nyina o mo ninim hama de o mo nso de ne hama no ekopie ho so nti o mo de niema eko ana o mo banso ne niema ekeka o mo bae no o mo de suku sam ebae tibize o sande na Prempeh ko no sua ade ehunu tworo e ma o tworo ho makora ena e friend say odia Christosem nso ebae nti odi suku sam Christosem ena wo kono nso so ade a ye de be kai no ba ko ene say atu hu ache ndi kura no obo ho hene so mmanti ne mmanti hene so obo ho hene obae no ena obae nso ode mpuntuo nso bae bia ne se no osoma se yenkofa ngrofo mra no me investment ena de suku no bae no na Prempeh apreso ena o ma suku ho hia no o tu ho na mo ma asante edru bebia asante edru suku mu na sa na yi mpuntuo tu ono no pension de emfa ne se ofiase o ba no kro de bi bae na emom osan ne wo faase obedi na de ono hwe se ebesisi suku ne penso ne Prempeh college ne penso ene opokuare ne penso ne St Louis ne penso de ono do hwe se sa enoma no ebetumpon ne penso ene G hospital ne penso ne dinana ne G suku sam ho ntina say sapana ne wofa na Prempeh odi kan twato ho no no beto aso no so beto aso e ma na say ye hwe na Prempeh odi kan hwe na Prempeh to so mienu a
bra sante etete say no omo na be ye ne ye na Prempeh free just buy no na mo be no betu ye na so wasanya na sante man nyina bi yo omo de na buy no de na ayi anya ne sante man nyina o buy no na ayi French for na fa ayi German Ivory Coast I say o ma fa ayi asante man fa ba bia na friend German for no ya ne omu ayi ahinkuru akodi Ivory Coast wa fro bontuku no na French for na fa na German for nso afa fa ba bia na no nso eye ayi esremu fa ba bia na ye ayi suma mo hono mo dabi daban na ekowura Togo ne fa ba bia ne ekowura Togo na ayi for no nso afa na ayi empona no nso na ayi English for no nso afa ne nyina ndi wanya ne nyina na afi wo mo nso a wo mo ya eti atuase ye nso ya mabiem ti say atebu ayi friend say wo mo nso amabiem nti na man ne de onya bi no onya ne nyina nti oba no beto nsa from anase wo fa kwan na wo de kan ne man ne bomu no eya konkwan so anase oba no mo tena ase oba ne de se na ayi abrofo no de nsa to ne man no so nti na ekon de ontimi nkoko na kasade ene brade ene akrokro na odi omo a abrofo no kra na omo nso penesa se omo no ankasa ntimi nhwe omo ano so ye nti na omo hwehwe ade bi a na omo de ade bi aba efre no indirect rule se me di mo so na nso me de na mohemfo so nti na ohene beda santima no ne hia omo te omo ankasa de bodawuro kire ahemfo no se mo a mo pesa mo sa beka ho nti omo ye na omo hu se dodo no a ndi na na efre no bono ne ahafo bono ne ahafo ne nyina bai na yi efre no se omo beka santima ho akiri kura buru ni fre no se ehoye West Ashanti to omo de omo nyina bai tinaza nkane ne ayi akrokro ana na Prempeh che na santa te se de se ye hu de ye ro santa hene no kura bae no na omo ampene so se obe ka abomu nti omo ka se oye kumase nko ahene na Prempeh otoso mienu ena omo sa apene so man se afedie abonofo ahafofo ene onuma omu epe banda sahwi wasa fa ba bibia ampeso mba bia omo samra ene Prempeh de second mreso ti Prempeh a otoso mienu no ewu 1931 the course shells bae no Prempeh odikan no ewu 1931 no ena Prempeh otoso mienu bae ono nso betoa kumase hene no so kakra ena afide abrofo ne ne se asantema no nsamra biem ena ma asantema no sabae asantema yetine na ofa na omo ban this I remember how ko wo mo mase atere na so bom no mo ba no mo nana no nyina na bae na omo ban say na asante esi echi wo fai yo say nije omo de abrofo no nana se omo mprema ne nye osante hene no nye kumase nko ahene asante suso oya sante hina yiso waye kumase hene ansa no abaye sante endi ufre no kumase hina sante hene endi na hinkro ni kumase endi eno de saa na bae no ba no se ayi eno ma okosua te se de friend say no owo ayi hono mo eno ma ode koye bi ni se no okodi ade nyina ho emfie dodo omkodi ho nyina no di akwasida omudi edu awukoda omudi ni dabo nyina no odi bibia se de no oye no wa ha na ayi oba no nso de okosua ho so ode bae na je so kono wo mu se ya chene de enso so ade na ma na sante ya na sante de
when yan to one of the crowd. Debbie. I won't see a bonus. I'm your man, Edward. I'm an Mammy Elizabeth. Yes, sir. There's a demon as Auntie and as Auntie when yan to of a usha a dina. Name Nana Prempeh, a dancer. Nay, a dancer no need at your mind. You said the Osha, no man, I see at Tiapanzamno. Na utimiki kabo mu sama na be ya santemano yeso waje o man no nti no be kan ne din ho waje my Prempeh nti so fa yeze na obedi ade no wosabe na so wono na henie no e dance ama nne ye hu ensusanso sabe pepe dio sande hine be bia o sande biye ye bia no o sande no ho nne no na e ebi se asante didie ne se onu ma na ekono masaba enti de obeye ya wanwie no obeto aso so okay na abrofo no de no ma omo sei amane ne amamre some de bi ombes ena omo san de suku nso omo de bae no sukura no a omo amaye nsua ya amamre no omo ka se suku ade amamre ni nyina ya bonsamsem nti ni nyina afremu nti ade a obroni di biaye no ba konne se o se ya amane ne amamre ba ko so ne se odi suku e ba ya wa ama suku no ama ya nsua ye ne aye ne ama yeri bruni kasa ena esua ena osan keka ye tiribo mu ema sese ade a ohu no se asante ho tan no obroni na ye to ho ena politics for beto aso ena omugusu a omoto aso divided and rule enti eye ade a ohu no sa no o pe ne fare ba ide a na je so bruni eso evize okeka ni pantibo mu se beyo na obenya dodo na ama ya tan asante na otimi adi omano so ntina ese ma mense no na yesa mo nyina mo yema no ba ko na odoba mo ntemu a mentimi nya de mepe ndabi ntina sa asante tan no enye ho ne firi efiri tete sabe pepe na kama mu de no so na ya na no de ne sa no be de ne kire se o mo no so afa o mo ho se ye nyina apɛ yenyina apɛ na wo kosora nke yenyina apɛ ayo de na menyam de nanka o mo gire gina nkyɛn hwɛ de ayi ne de efa na ne de ye kama we de me no a madwene yam sɛ me no pɛ enso na me san me san twon bafo ne sɛ na me no nyɛ pɛ ze ne sɛ na me no nyɛ pɛ ofa ne ba me yesua ne mapi yesua de pa aza de yente hu ne ne na da ye ba ona so a ya na wo kyerɛ ne da si na kokon ko so ana onu mu ne de ne ba wo de ya fam sa yo min so ndamas oyo da we de ne kwakwa de ye kasa ne ba na wiye e de na e na Prempeh ye ya wani so wa like da wa kuma so a da ne da wo hwɛ se onso ana muntu ma wutu wasante se mu no bibie mu no onso hwɛ se bidika tu nwache ya otu no ho kyɛɛ na oduru babi kura na ɔde no ho twa so sɛ momfa me nkɔ na munya me manjome ho sa ade wei ɛwɔ asantifo mu ebeka sɛ ɔmo kyikyiri santeman no eta abɔtwe bɔ akɔdua din ɔpene so sɛ emfa no nyi musuo yi asansokofo onso pene so sɛ emfa no nyi musuo adwe so hene odi kopim enso pene so sɛ emfa no nyi musuo yenkunu ne emfa no nyi wodwan enyi musuo ema asanteman pagya mampɔnyene ɛde ne ho yi musuo sɛ me kɔkɔɔ no magye atum sɛ mekodi akɔn no me ba na wɔtwe pɛpɛɛpɛ mewu nso wɔkɔe ebi ɛna ɔsande ne Prempeh ɛne ne maame ɛne ne papa ɛne onuanom ɛne nhemfo aka no ho ɛyɛyɛ ɛdeɛ na ɛfɛ sɛ yi nti saa de sua no ɛna ɛsɛ sɛ obiara ma no etimi no ne ntena no mu sɛ ɔno nso biribi ba wɔanom na ɔmbɛsɔre sɛ ɔmo de ɔmo ho gye ene de wo de ho kwaji bibi kura ya kyerɛ sɛ kane no na de ho gye bibi a yin nyina ya sɔsoro
ɛnna de ɔdo ko ohun ko ji bibia wɔn twa yɛ ho tan wo ɛka nsɛm gu so ebu anikyie kyerɛ sɛ enya wo a yɛmfa ho nkyɛ wo ya wɔ ni tua sɛ deɛ woyɛ no nkurɔfoɔ ni nsɔ ɛnso ne nyinaa akyi no ɛsɛ sɛ yɛyɛ ɔfa wabrɛ asantokun ne de wabrɛ yɛgu so yɛ pam wo nyinaa firi wabrɛ yɛbɛda ase yɛbɛda ase paa yɛbɛda ase ɛnɛ yɛne teacher Kantanka ɛne yɛne no esua bi ɛfa na Prempeh ho ɛnɛ de wada na de akyerɛ yɛ no mmienu megye de yɛ sɛ de yɛsua na dɔs yie paa kae sɛ bɛ subscribe no akyɛ ma foforɔ nso nyɛ bi ahwɛ Asanteman blogs ɛyɛ Facebook ɛna afei so Alandu Media nso ɛyɛ YouTube hyɛ ma foforɔ nso so ɛnyɛ bi nhwɛ ne yɛmfa de sua nko a atɛnnie bi anim na yɛmfa no so mu ɛnɛ yɛne yɛwɔ fa a great historian. I was a monarchical historian, and I was a pedagogist in a teaching common. The years you know those, which you then put your book on your bishop. I see Medina, your man, folks here. Macra.